shiro bibia me brother Opoku Philip Eradi shiro papa pasa ube joneye Eradi yo bibia la kase pa Eradi shiro uba mu invite afofro Owu achi mobro hunu biala eni ho mobro hunu eni owu achi anu ntini sa ya befa Kristo a mo ma ye mfa ni yie na se ye wu a adomo no anasa mercy no mobro hunu no ewo ko ma ye ebra ye te ase obi ho gidi say owu ya ansa na kwa akonya mercy no owu achi no mercy again anu ntise wonim Kristo me kanfo no ama enedai hwehwe na chi akwan na owu achi no mobro hunu biala eni ho amen pa mameno empire na yenche asam kakra bi mameno empire ansa na yehye asam kakra hallelujah yemo empire odum fo ye da wase wonhwe so pa adom a wodi adom yan wa prepare na dey say no man for meche wasem boyen ansem wa epay awado bi biara enede obeba abehwe wa funa na so oba beti wa funa no awade ma wasem nkasa nkire no ayeye brei na so ni mu Kristo watumi hu Kristo meda wase nyonko fa me mu na kasa kire ma enede meda wase ewo Jesus dim amen ajini for awade shira mo papa pase mo abejone mobro hunu biara eni owu achi mobro hunu eni owu achi awade shira mo papa amen me no be cha asem kakra enam nantia ne moba wa yesiso yam pesa ya besum Kristo ye bibia aye quick money ya pesa ye nya ye hontam instead say ya besum awurade no da bi ye pay ye humanya quick because of that intin ya nsum awurade ye mfa awurade ana oka kire ye sasa ya mfa awurade ebre yimu a ogu achi no mercy biara eni ho emayen sa ya mfa ye na awurade Yesu Kristo ebra ye wa hoden abra ye tiasi na se ye wu a mobro hunu biara eni ho emayen enu ntina okasa kire ye nse ya nhwehwe sa Kristo Yesu na chi akwan ebra ye tiasi hallelujah se ye wu a ye nyananim mobro hunu enti sa ye wu na se ya mfa Kristo a asamando ho no enya dia okwa hu mobo ewo ho obefra awurade afra na afra no onfiu because wotiase no wanhwehwe no wotiase no wanfa na nya wuwura na wanfa na nya waje nkwa wotiase no wamma ni moja no anso woso enu nti ohu mobo ye nyina ye nim se bia sisi wo Bible no mu pen Lazarus ni sikani no happen ye o sikani no otiase no wamfa Kristo hallelujah wamfa Kristo anya hwe ode ne hoto ni sika so ode ne hoto na hunyade so enu nti owu ye no okọ ba bia na ni kwanse okọ tia mu fra awurade wanfi no otia mu fra hallelujah otia mu fra Abraham sanka o ma Lazarus mpomfa ne satia emo nsuo emesi ne tachirema so nanso because of say wan fa awurade anya nani so wan ma awurade anya nani daso nti no sansuo no kura no up to now efiri satam no ebisi sabre ensuo no stere onyanya bi enomoye sa pepepe na sa yamfa Kristo eneda ya yetiasi yamma Kristo anya ya ni daso yamfa Kristo anya ya ni so biribia yebewu omhu ya mobo ebra yeda ho no eneda yanka me ya yese nipa no tiase onhwehwe Kristo nanso owu a eho na busuafo omukọ hwehwe osofo bi se omebo no so mpaye otiase no wanhwehwe Kristo nanso se onya wu a na ye kwakọ hwehwe osofo se omebo mpaye sade ye be ya onipa no be dan awurade ne bo ne be che no nanso antesa Pilato kabiribi o se de watwere no na watwere de watwere no na watwere de oba asase so ba be ye no wa ya wie ene no mobro hunu biala eni ho empaibo a wo be bo no emanipa no awurade ncheji ne mind amen pa empaibo a wo be bo atanipa no ofunu no achi no
enko babia enu ti se ye be hwe na ye fa Kristo a ye nhwe na ye mfa awurade ye na owu achi no mobro hunu biara eni ho emma onipa amen pa ena eye danso a onipa ye bewu afira asase wesu ye nhwe ne nso pa obi osi o awurade beba awurade ma ye da bia me kasa awurade so beba na onya ma ye mpa hunu se one day ubewu anu ntina Hebrew fo ngoma no Hebrews 9:27 no okachira se etwa se onipa wu preko pe na onu achi no atemu obeba no anu nti se ye de ya ni betu ye sika bi so ya hunyade bi so ye japade bi a ye wo na ye mfa Kristo a mobro hunu eni ho owu achi no ntumi mfa usika wanya na nkobrado Kristo amen pa ntumi mfa wa hunyade nkobrado awurade ebreyimu ana asesa ye hwehwe sa Kristo na chi akwan hallelujah yankwa Ecclesiastes okan biribi kire ye me pese ye kona ye kwa sua biribi efiri ho Ecclesiastes 9:12 no yensua biribi efiri Ecclesiastes 9:12 hallelujah yankwa na yankosua biribi efiri ho ose nso onipa ni nebre ose onipa onim nebre menumi enu ye everyday ye di akoni abade ye kwabade nanso ebra ye bewu ye nim da o ma me de wo de wo kai date ni se ye wo ebia June 1st anase 29th October sawatias yo to me kai date no but da wo bewu de o ma me antumi amosa date no anto ho eno kire se asesa ye tiasi ye preparation because time bia awurade betumi afrayen time bia da boni bi betumi aye ho amame no mienu enu nti ye tiase ye di akwane abayi momma ye wire mfira awurade momma ye mfa awurade na ye ni na asam so hallelujah onana oka kire ye se onipa ne nebra obefiri asase weso akro amen pa o se mpata a wayi won asawbone mu ne no ma a wayi won fidie mu no sa ala na wayi onipa ma brebone a eto won mpofire mu no hallelujah o se die wayi empata fishes obi tumi kwato net sa ode kwa koyi fishes wona wokọ si no ye hu sa de omusi koyi fishes no o se de yeyi mpata mpofire mu no ebia fishes no mudi agropa ebi kura na one ne ma anase no ni ne yonko ne kolis no mudi agro wosi no mu na ni beba ne hoso no na ye de net na ye den ayi no sa pepepe na oka kire ye se onipa ni ne bre ebre wo be fira asase we so akọwu nem obre ni tumi batambia o site se no ma a wayi won fidie mu no sa pepepe ena onipa brebone ato ne mpofire mu enu ntimo ma ya ni mmene wiase mu enya ya wurade ho mumma ya ni mmere wiase mu afefede na ya ni Kristo ensi ho mumma ya mfum wiase ne ma no na ya nyai awurade ho because ya ni nyabra aka onipa ni nebra obefra sase so onipa nim da hallelujah obeka nsa gu ne bo hallelujah ebedrum na bia wuwu no eho no wotia mu fra awurade ontie wo onye wo so because atam no ayelet anto se kai bofo no de obo wo no de onwere wo no de oma wo ba this afo no osika no wo mranti bremu ansa na da bone no aben da bone na wo yale da hospital wo no da bone no a hallelujah ya bompa ya anasa wo home no ensisi so ma wo no sa da bone no da bone na ukojo ni free nation na okoto omo pewa kunwu no sa da bone no osika ya wurade wo mranti brem ansa na sa da bone no aben hallelujah obi ha onfa Kristo obeji na ni wiase se ya accident pan na wawu sama tamu sama ya bahai ki sa onhwehwe Kristo Ghana de every day na ya sama
awo bi e mantino da bia ne nani ache ani chi amuro so nti antwehwe Kristo enamfo bi ade ne ho bebo mo nti antwehwe Kristo wa ma ne namfofo atwetwe no ede na akose yemu wa tre ho ma ne namfofo atu na futubone ama sabrei onima Awurade ena oka kire yen se yanhwehwe sa Kristo ne achi akwan na onipa nim ne bre onipa onine bre obefiri wiase otse empata a wayi won asawani mu no sa pepepe na onipa nim ne bre anu nti momma yamfa wiase no moyebo momma yamfa ya brabo nto chacha na anu na meka sa momma yamfa ya brabo ento chacha na onipa nim ne bra obefiri asasi so akro ebia na woni obi na musi so ebi kura na your classmates ebia na your mother ebetumi aya wona na o papa na onene nyina na ewo the same house na mochi moni na so na ye hwehwe sa papa no a ye hunu ne biem ye hwehwe no a ye hunu ne biem why because na bre bi aso ebre bi aso ama no a onni wi ase biem ebre bi aso ama no a onka ti asefo ho ye frana na enede kro bakro nipa bedwane no because wa ye saman se wo papa no wa mfa Kristo a se onim Kristo unua ba no a onya accident wu ya no onim Kristo se odena bre boto chacha busasa hefa na okọ de sai okọ ni papa mu na okọ de bone mu that's why say onipa de ne bre owu tumi tu ni patabia yesi this year mu last year 2019 na obi nim say ni padodo nkura bewu say na obi mpo nim say this year mpo obewu na obi nim say a year we aye ni year nanso ofira sase we so ekọ because na onim onipa nim nebre anu ti agidifo momma yansuma Awurade ye momma yamfa Awurade nye ye wura ne yaje nkwa anu tin sa yamfa Awurade anye ye wura ne yaje nkwa ebedrum rabi ama ye de yansa gu yeti ebedrum rabi ama yakese o Awurade Yesu bra beji yen Awurade Yesu have mercy on us obeka kire say mobro hunu biela eni ho emma wo asamando obeka kire say woti asase so no satam no na sese nka wusu fra me emma me hu mobo adentina satam no wansu amfra me adentina satam no wode wa bra boto chacha adentina satam no o ma bonsam kwan na oyusu wo adentina satam no wantie me nsam hallelujah Awurade bebusa ana oka kire yen say je yeda so tia sidie eni kwan say eba nsa because onipa eni ne bre onipa enim ebra aka eda nanim enu nti moma ye hweye na yemfa Awurade enye yade nyina yemfa Awurade enye ye wura ene yaje nkwa yemfa Awurade eni yanim kan hallelujah na onipa eni ne bre osi atesai me siso biem osi nso onipa ni ne bre se mpata a wayi won asawbone mu ne noma a wayi won fidie mu no sa ala na woji nipa mabre bone a eto wo mpofire mu ebetumi abasa osofo obetumi adada wo oh oba wiase kura esese wunya wo ho oba wiase kura esese oh wunya sika ade ba ko pe na ye mehia se obenya sika na wa enjoy e wo this earth owuo bia ni ho nyankopon bi ni ho heaven bia ni ho asofo bone bi omo aba omo kire sa nkire o ka kire se mo wani mra ho so hallelujah ma wani emra ho so na onipa ni ne bre onipa nim da obefira asase so owuo achi no atemwo bi eyedan e wo ho ema onipa enu nti se woti ase na se moja di mu afusa ya branto ya baba wo ye mame wo ye papa hwehwe Kristo ansana breboni bia yedan atowo ebia ne na ofri se wo bechi wani a ebia ni so benyi ache nanso sa wo kan Job ha no o ka kire wo se ya twahye bia ma wo a untumi nyedan entra ya twahye bia ma wo a ehie sa ne duru ha untumi nkroso sa hie no edura wo be fira asase so akọ onipa nim ne bre enu nti mo ma yanso ma Awurade mo ma yanhwehwe Kristo na ebre ni homa onipa
Hallelujah. Onipa nimda obefiri asase so. Onipa nimda Awurade Yesu obeba. Moma yen hwehwe no. Eno no ka se onipa onim ne bre. Sa pepepe na Christians ababia ye kan. Yen hwe biribi ensan so emfiri ho abiem. Amen pa. Awurade hira mo ma bejo ne nyina. 12 no yen firi 7 to 8 yen kenkan biribi emfiri ho. Osina dotie asan akọ asase mu sede ete kane no na honhom asan akọ onyankopon a ode maaye no nchen ose onipa oye danya oye dotie no body ne ye dotie definitely sa dotie no ebesanya akọ dotie ne mu onu tina so obi hu na akọ akosi esa anwea ne gu ne so ase dotie besanya akọ dotie mu sa wati ase ye kasa asem no e wo Bible num o se dotie no se oye danya ebekọ anu ntina ye hwa Old Testament no a Matusala onyini pa the whole Old Testament na free ono kra so obi anyini sabie ono na onyi pa wo Bible num ono kra nyi chen Adam. Hallelujah. Now so feel asase so because somebody want to move from heaven. So person ko heaven they na asase wu na woko. Hallelujah. Say urade so ba no ba beto asase we nsuso a na kwanya obefa so de na kode owo no ane ho. Ena oka kire say dotie no say wu a obesan akodotie mu na honhom no obekọ nyankopon nchen. Nyankopon na ode honhom no mawo. Enu nti sa honhom no besan yakọ. Na so kwa den na obekwa akoka kire no. Ask yourself say si amete ha yi. Say minim Kristo na say mi wu me dane to se a honhom no a okọ no den na obekwa akoka kire Kristo. Okoka kire no say metena asase so no me ye bibia me ye meniama fon manfo no awurade anaso koka kire no say ma beye de wo pe. Ose honhom no besanya konyankopon. That means honhom no enya me no ye dia. Enya ye dia. Onu tro ka jere so se nyankopon ohome enkwa home ye den egu onipa mu. Ama nipa ba ye okrati asefo. Se nipa ba ye okrati asefo de na kire se home na ya ye okrati asefo. Ena honhom no aye den okwa nyankopon nchen. Okwa nyankopon nchen wo kopam ana okwa ne kobone mu yanhwe biribiye. Hallelujah. Eruntimu ma yanhwehwe Kristo Yesu achi akwan na enche bia obesane nani monyamu enche bia sa woka wonsa gu ubu a enche na se ebia oda hospital ebi kura bankwa nkoda hospital ebia wo ka mu da bia meka accident ahodo a ekoso wo Ghana accident ahodo a ekoso wo wiase ebia na ebi na obefa mu a etuwa wa hu se atumi enekura meko because o se enhira ne wona wawu Awurade Yesu Kristo dim edekro enhira ne onipa enhira ne o Kristo ne wawu Awurade dim o se firi sese de koyi honhom ne se ane wo be home aye den afiri wo mbremu eto mpofire mu akọ homa afiri wo bremu eto mpofire mu okọ akọ home ana okọ akosofa. Ask yourself anuti mo ma ye fa de mani agro mo ma ye hwehwe Awurade na owu achi no atemwe wo ho owu achi no. Hallelujah. Sa pepepe yenko 2 Corinthians na yenkenka biribi emfiri ho. Amen pa. 2 Corinthians 5 no yemfiri ho kenka biribi enko. Amen. Yemfiri 5 no yenkenka biribi enko. 5 verse 1 ose na yenim se wonya dwiri yen asase so ntoma da yi a ye benya efie a efri onyankopon edan a wanfa nsa ansie a ewos ohoda osoro ose se wonya dwiri yen asase so ntoma dan ya se wonya dwiri a eye danya definitely sa ntoma dan ebedwi. That's our body. Say body we say
yenya wonya dwiria valida osema bre honhom na sema bra na oso na sema bro beyi sa atade a ye body no agu ho no osese wonya dwira ye benya efie wosoro efie a enye nipa nsa na wodi siye efie a enye bricks anasa blocks na ye di siye efie a enye dotie na ye di siye a ewo osoro daa no ye benya sa efie no hallelujah sa efie no mi bisaw se yenye dwiri sa ntomadan mi no me ye die ya se die ye Kristo sumati ye se die ya mfa urade hu se die ya nkasa ye ni so sanyansafo ye benya sa edan no osoro daa ana enu ntina esese ye kra nkwaje ho adwuma na ye wie enu ntina esese ye fa Kristo Yesu ye enu ntina etwa se adie nyina mu ye fa Kristo hallelujah men kase oh manya me ho men kase oh sikanti na me wo wiase hwehwe Kristo na onipa oninnebre osi ebenya efie a yamfa ensa enye ensa ana wodi si ye o Paul na o ka kire me no mie osi efrise yen mudie yesi apene na yen ani gina se ye behya yen fie a efiri soro no afaso osi na yen dia me no mienu se ye fa Kristo ye dia hallelujah se efiri se ye mudie yesi apene every day ebia wa be fa Kristo me mfa ha emawo o si apene sie every day wo si so hwe bia eto wa mane ha eto wo enkwada na bia etoto wo de wo fofa mu no eya kese because of say urade a wa fa nti o si apene o mpese wo sanso ko wiase enu nti wiase etan wo ena Kristo say wiase time a hallelujah mo mane nya mo nwa because ono Kristo yetan ye viri wiase ena say ye mudie ye si apene da ye si apene say ye benya osoro de no esuru fie no afuaso ye benya sa osuru fie no hallelujah ena onipa ye denso a obewu ena mi bisa se wonya dwiri sa asase we so ntomada no osuru fie na oka no obetumi anya abrabo no tesen yesu ban tesen eni ye ne tesen hallelujah yesu ma uradiye ana yesu no wo aniso se yesu no wo aniso dia hwe na soma uradiye na owu achi no there is no mercy se yesu no keke yesu no se oh obi som bi na mesum bi obi kwa asore na meko bi dia there is no mercy after death enu ti yenhwe ne yepa na ntomadan no so Yesu Kristo nyama ye eye danya ebinum badwira modie hallelujah ansana Kristo aba ebia meka ho ebia wo so ka ho bisa ho se eduru ho a wo de no udwira ko heaven anase wo udwira ko asamando hallelujah enu ti Paul se osi apeneta yetumi sinabo yetumi chi omokogu pleasing baste no ampa ba osi apeneta because of hiasa osoro dan no osoro dan a yamfa nsa ansie osoro die no a enya takwa medan bi na yedi siye no osoro die no a yankofa empopadan ansie osoro die no enya nsa bi na esie na monyankopon ankasa die no hallelujah anuti osi apeneda se obenya afuaso hallelujah esesa me no mienu so ye medi a mind na say make your mind and say ye be ye said your Paul ye dey or ye no hallelujah your mind na kosi wiase your mind na akosi afefe dia akosi wiase hallelujah osi wiase ne betwamu emu ne yema betwamu dia entwamu ye nyankopon asem osi di ode ne ho beto asem no so no obetena ho da ya wiase twama ye de ho ato wiase so wiase etwamu a ye di wiase achi yanso ye betwamu o hallelujah Adwati nshira mo obejo ne nyina amen yanto aso ose eno na se ye sha ye le hunu
wale hunu yen adajamu osoro de na se yenya sha wo hunu ya adajamu have one na go hu adajamu awurade a prepare sa place no amanema anu ti se ya sha osoro de na ye ko wura osoro ntomada ni mu a obiala ni ho be hu ya adajamu no hallelujah obiala hunu ya adajamu mo ma yempre na yemfa Kristo na se ye wu a yatumi anya sa osoro dan no ayeden akowura mu na obiala ni ho be hu ya adajamu amen ose na yen a yete ntomada yi mu yisi apene na enye ose na enye yenso ensha yenso efiri se yempese yen ho pa na mom yepese yehye afa yehye afoaso na nkwa amen de owu ewu no amen ose jena yetete ntomadan mu yetete sabodi mu yi body wo ya ewu yi body wo ya esai body wo ya obekoda tie mu yi body wo ya anche bia na aspai yeda so tete mu no hallelujah o tu me no mi no fo say yesi apene say ye be sha so efri say yempese ye ho bepa yempese ye ho bepa amaya kwa samando yempese ye ho bepa amaya kwa jamu yempese ye ho bepa ama Awurade Kristo aka kire se firimi so kwa wanye ade a etere yempesa se ye ho bepa yempese ye nim begu ase dache hallelujah anunti yesi apene ye sha fuaso hallelujah anunti moma yempre na yanhwehwe osoro de no yanhwehwe Awurade na yenni no achi yemfolo Awurade na yenni na asam nyina so yemfolo Awurade na anche obeyi na ho adi ni mpire ni so yemfolo Awurade anche na onipa watwamu onipa betwamu te se eyi no sesia na wahojo sesia na wayete se esre sesia na yehu ye de ni picture o se ya friend saying Job o say ohunu se owo ho de but na oni ho ni picture na de ohunu se owo ho e bia na obehu se e bi kura na oba Facebook live obehu se na yi na etwa guei na nso hwehwe no na oni ho obehu se evangelist Adwana na oprichi na nso obehwehwe me no na mini asase we so obehu se sister bi na oprichi obehwehwe na oni ho why na ni tua na pa na nso na oni ho ena all catch yen say sada no beba beto yen enu nti yan twehwe Kristo Yesu na owu achi no mobro hunu biara eni ho owu achi no yantimi nkosum fira Awurade awa samando e ma ne mechi yen hallelujah enu nti yan hwehwe sa Kristo na chi akwan na enche bia na die beba aba Awurade nhira mu nyina sister Hannah Awurade nhira papa se wa bejoni Awurade nhira mu aba ni nyina Awurade nyam kese amen pa hallelujah o say na de wasiesie yen amasa sa ade yi ne onyankopon a ode honhom no dwaha nso amaye no o say de wasiesie sa ade wei amaye no enye onipa o enye Queen Elizabeth enye Ghana president enye nanabi na mo onyankopon na wasiesie sa dan no amaye onyankopon na wa prepare sa place no ode ama wona wo suro no eye onyankopon hallelujah onyankopon na asiesie sa de na mai adenti na yensom no na yenkofa sa edan no adenti na yenkum ye homma sa Kristo no na yenkofa dan a enye nipa nsa na wode siye no adenti a jebre boade no to yenwie je ya home no ensisi so no eno bi be ka kira se o fa Awurade ana ti se ebinim ye no o ti ase no on fa Awurade obebo ne bra bia obedi akoniaba because ne body sisi ne hoso onim se bra bi beba ne body no ono ankasa ntumi anya ne hohwe
Omfa awurade afie oda ho no a oba bewu no. Na ne mother, ana ne father ne uncle bi ne sister bi oh fa awurade. Sa awurade fa no, sa tam no kra na honhom no kra dai. Wo so ne afiri wo mu. Eno nti wadwe kura ni ho. Hallelujah. Wadwe kura ni ho asem a wo ka no. Unye serious na wo ka. Asem a wo ka no. Wonim se wankasa wo awuwu no ba bia wo kɔ na anya papa. Nti fa awurade na ye ka no. Wonim se wo honhom no kra enu mu. Wo be ka ne keke. Nanso o se dia watwere no na watwere. Dia wo be ye na asase we so no na waye. Eno ntumi nsevu. Eno ntumi maw. Awurade nka se oh me bai. Da bia na ye de ye fra ne sen. Okromfo no de no ye example. Se okromfo no wu ye no. That time obo Yesu Kristo ya bo Kristo Yesu asenuam omone okromfo no ni we no eno nti okromfo no ni di ye different o ni di ni ya soronko okromfo ni di no na ye different from you yan hwe biribi ye pa won so ya bia onya sa okromfo no sa masi no wuntumi nya bi sa tam no wa o si okromfo eno nti won fa awurade abra wa hodin Onfa awurade abra wo te nkwamui. Onfa awurade abra wo ya baba wa abra wo ya brantie. Na wo de okromfo ne de ye example. Okromfo ne ni din se na ode Simon wa wo ne Simon. Ya hwa David okum nipa ne pan so no amanfo bi no so kumo nipa na so okra hwehwe David akuno. Nanso ya hwa David kumobi. Nanso se na ode awurade akoma so. Ene dem ti na obeka kire awurade se Adentina David kumobi asuma si kumobi na wo de David de ache no na asuma si de oyese sa wati ase sa pepepe na wo sa wo do ho to sa akromfo no so a obedi wo dokono kwa wo do ho to sa akromfo no so a e bia wo de no kura no enko yese bia wo kwa yare da ho accident kwan na wo kɔ eno no udura na wo beka se awurade akromfo ne de nti mese mi bewu a na meye te se okromfo no ana dabi moma ya nhwehwe awurade abra ye te ase moma ya nhwehwe Kristo abra ye ya baba wai ya nhwehwe awurade abra moja de ye mu afusane ye tumi di akone ya bokwa adwuma akotwetwe empratwe amfaso bi ani so moma ya nhwehwe Kristo na mercy biala eni ho abra woda asamando ebiru da ha amu etia sabre coronavirus wa kunkuma manfo bebre die onim Kristo no osofa na die odi kan wu ye so ansa na coronavirus eba no ono so osofa wo ho because there is no mercy after death se wu a mabrohunu biara eni ho eno ntina ena wie metie mu se hwehwe Kristo na anye too late amawo amen pa hwehwe Kristo yanto aso Osi enti 6 no osi enti ye namda na yenim se ye tifi efie wo nipadua mu yi ye ntifie wo awurade nchen osi enti ye namda because of se wonim se owuo bi da ho ma wunti wonim se babi papa bi so awurade a prepare ama wona wodi na chinti osi every day no ye namda Yama bwane mesha yanso. Yama mumuye amefa ye domu. Yama obi metu ya futubone. Yama obi ma mewini yan. Because every day ye nanda. Ye ni daso se. E den bia. Yamfa ensa asiye. Sa dano ewa homa obi biala. Watene hono kureti yemu. Because of that inti ye nanda. Ye prefer se yansu ye bekobi. Ye presa yansu ye bekobi. Hallelujah. Ana osi ye nanda. Every day we yanam because we nim say to madan we was say yati ase wo and to madan we mu sabre ye ni heaven ye was still ye da so was body we mu yati ase nti no ye yanam ta said ye be ye benya sa edan no hallelujah say ye to minya sa edan no a eno na ye ni gie ebe wie peye enu nti moma ye yanam ta na ye nya esa bone bi cross ye na ya hwe ase no obi de bone ba na ya hia no adentia moma yenye nanta na yentumi
anko baby bone. Hallelujah. Yantroso. Ose efri se yenim gidiemu. Ose efri se yenam gidiemu na enye ohunu so. Efri se yenam gidiemu a Christopher gidie anamo na yeyeden yetuo. Abraham je Nyankopon di obu ne se ayetene na ma no dia. Yenso ye follow ne yenam egidiemu na enye ohunu so. Ye gidi se awurade asem yeden eye nokre. Ye gidi se awurade ayeden asiesie saada ne so amanema ampa. Ose yenam egidiemu enye ohunu so. Hallelujah. Ye di gidie na ye de ko. Wonya hu se Kristo Yesu ofiri sura begina ha pen. But waginu adi. Se waginu adi dia na se ofa na asem no. Ofa na akwan so because ye di gidie na ye de eko. Hallelujah. Amen pa. O say na ye nam na yen fe mmom se ye be firi ntomadan mu efie ha akotena efie awurade nchen. O say ye nam na mayen se ye be firi sa ntomadan we ya esei mu. Ye be firi sa ntomadan ya eprai mu. Ye be firi sa ntomadan ya ochina na ye de akohye fom yi mu. Echen se se ye kwotena Nyankopon nchen. Se ye te sa ntomadan we mu a o se emwa. Enu nti ye forso ye ho se ye be firi sa ntomadan we mu. Se ye nya firi sa ntomadan we mu a ye tumi anya edanya yamfa nsa ansie. Edanya ewo soro ta no ye tumi anya mu ayedan ahyene. O se eye mayen because wan sanso anko wiase biem Paul obefa awurade ohu se ne papa bi wo ho. Ene papa bi wo ho. Owo wiase no se oba Kristo mu ne niema no na ohu se nanka oye good no. Niema no ohu se o nanka eye sika onim se wanya bi awie. Ose sa niema ni nyina obu ni se sumina so ade. Ena o ka kire yense enkwa no aye nya no. Kristo ayabefa no se ye mie ye ni a ye benya sa edan wo ya ewo soro daa no. Ede na ye hwehwe. Ede na wo hwehwe wani abri wiase mu niema eno nso beja no hako. Wiase mu niema no mfa ye nkobi. Wiase mu niema no ntumi amma menu adofo wonso Nyankopon ani. Mumma ye hwehwe sa etan no. Hallelujah. Se ayema no adentia na wahunu se oken kan sa Corinthians o se na o kan biribi se bema ba ko bia na nipa bi tena asase wesu sa nipa no na ohwohwa no sa nipa no ye hwim no ko osoro a etoso miensa heaven a etoso 3 a ye paradise ye hwim sa nipa no ye de ko ho enu nti na wahu awurade agyiniama bia ye den a kire no eho no oyi kire no na o ka kire me no mienu se jan so esesa ye force na eho no eye kuro papa enya edanya ye huhu ha ya yenim se fe ya hadan ye fe so na enya fe udi agro na nsuo to eto aso a wodan mu nyina ebehiri. Hallelujah. Enya sa dan ni bi. Amen pa. Enu ti mumma yanhwe Kristo Yesu yanhwehwe na chi akwan na yamfa na asem no nya adwuma na owu achi no mercy eniho emo bibiala yento aso na no ya yemkontentem o se entin so ye bodam se ye wo fio o se meti so o se entin so ye bo modin se ye wo fio se ye free ho ye be so nani entin so ye bo modin biara se ye wo fie we mu se wa frɛ ye no ye be so no awurade ani ye bo modin biara se menu adofo entomadan we se ye wu se ye nyanwu yo se wa frɛ ye no so nyam frɛ ye no ye be so nani dia na efri eneten abrabo na ye bo no na ekire se ye be so papa no ani anamona ye tuo no na ekire se ye be so nani enu nti muma ye tuo na mompa dia ode akukwan mu amaye no muma ye follow na ye nso nani enu nti se ye wo fio ye ni fio na ye ko ye be so nani. Hallelujah. Because ye di na asam so ya fa no aye ye wura ene ya gye nkwa.
Hallelujah. Yansha. Hallelujah. O say ye beso nani. Tai no. O say na etwa se ye nyina kopie Kristo atemu adwa no anim ho. Na obiala nya de ona ne nipadua so yoye. No. Papa o boni o said ye oyoye no. Etwa se mene wo mienu. Ye kopie Kristo Yesu atemu adwa no anim ho. We wankasa Kristo fo nko. Sa wati ase. Wankasa nkramofu enkobio. Wankasa malam bi enkobi. Etwa se ye nyina everybody. Ekopie Kristo Yesu atemu adwane ni ho. Na de obibia na ni nipadua so yoye. Nipadua ye de Papa. O se papa oboni o. Said ye oyoye no de wo yoye no ho akatua na obenya. Enu ti se odi nipadua no ema ensanom a. Odi nipadua no epema. Odi nipadua no pemema. Odi nipadua no di nkonkonsa. Odi nipadua no etoto sintidua. Odi nipadua no eba kohwebra. O si said ye wo yoye no. Hallelujah. Said ye wo yoye no. Obenya so akatua. Enu nti moma ye hwe ye gidifo. Nipadua no ye fanya adepa. Nipadua no se ye de ye adepa. Eno na epema ye nsaka osoro de no. Na se ye de ye de bone dia asamando. Ano na Samson ono se onipa wona wansomo nyankopa mana omo we frɛ awurade nyina omo bɛkɔ asamando sa mana man a omo we frɛ awurade bɛkɔ asamando a ene wa wotie asonda mu nso a wonso we frɛ awurade wa wotie asonda mu nso a wamfa obodi na ma Kristo wa wotie asonda mu nso a wo si nyankopa mo atwetwe no. Hallelujah. Asamando. Hallelujah. Mama ye nhwe ye. Osi etwa se ye nyina ekopie Kristo Yesu atemu no anim ho ana atemu adwa nanim ho na de obibia na ni nipadua so yo ye papa o boni o said ye oyo ye no. Mama ye mfa Kristo na enche na de obepa no aba enche o na onipa onim ne bre meka say ye betumi atome obetumi ato wo a wo hwe me obi ho kokoda onsole ade beche no ye be nyana na sa onsole because ne bre bi aso. Hallelujah. Ne bre bi ayedan aso obi obe yale ada ho sa obe yale onsole o na mom yale ne mu no e na ode bewu obi ho be kwa afum dua na bebu akum no obi ho tinifie wasebe nkwankwa kroso kwan enso otinifie na obi de ka abewura ne ho akum no yeti bi da bia e wo Ghana. Hallelujah. Obi wase o mamentene 3 years na memmo mfrema kakra awiabo hyiwaba odana konnwam sa obahwa na timaka bi ayedan akolodu nua abedwira gu no so akum no onipa nim ne bre onipa enim ne bre moma ye nhwe yo no ntina ye kenkan Ecclesiastes so say onipa te say enoma anase empata yeyi won asawbone mu no ana enoma yeyi won fidie mu no sa pepepe onipa brebone yeden eto no ewo mpofire mu moma ye nsoma awurade moma ye nhwehwe Kristo moma ye nsoma awurade nyamesompa mu na enche obesanya ba enche na wonsa egugubo na onipa na epia wo ekro enche o na ye kwa kope wuro man fada so mebo mpaye ema wo enweke enche na ye kwa kope katkisi bi otimo akura se wo se omra omebo mpaye ema wo ye beta mu funu no wamu na kosi asonda mu ye bebo mass ye bebo English ye bebo ni nyina bi aguso na nso awurade se ontie because otia se no wamfa no sata na wuso no eni umu no wona na wo kwa kofesi haship so no afiri mu no wona wo hunu de na wo hunu body ne de abebo mpaya aguso enchenyi mawurade yanka ye bofo no ewo ya mmerante bre mu ansa na dabone no aba oya brante wo ya papa sa bre watwa be 50 years adentina nhwehwe Kristo
adentia waji wani saa adentia saa bere wo hwehwe Kristo Yesu achi akwa nti wo de saa akogwo mu ana wo de saa akwa asamando hwehwe Kristo na ehọ no wona nasama no everyday o tie mu friend say omna me help no ono kura hia help o hia so bi beba be help no na wayi no afiri asamando ho anu nti wo friend so omna me help ono kura no oni ahoro o se wo hwehwe okirebo na duro enweke ya no nti fa homa Kristo fa homa no da bi o se wo na na meso loto number na twa na di enka sabre se yetimi basa enka waba owuachi no mercy ni ho mercy biala eni asamando onu ntina okenkan asaya nwa no se asamando ho ye wo emma bi empre bi a ehwe eyeden etra so every day anopa obetwamu a obegibi awia na obetwamu a obegibi enwumra obepenka ehanka obepaduani bi ajojo buadam obelewo edru anaju a oba bedanso a ye behwe wo wontumi enne wo ho asamando enu nti na awurade se menkasa nkire wo se wonim no ahwehwe na chi akwan na owu achi no mobrohunu biara eni ho owu achi no mobrohunu eyeden eni ho hallelujah yankwa na yankwa kenkan biribi e o sanwa no tre no yankenkan biribi emfiri ho Psalm 103 yanko wana yanhwe biribi emfiri ho Psalm 103 no ye be free 14 to 17 hallelujah amen pa o say 14 to 17 o say na onam yensu o kai say ye mfuturo agidifo menu mienu ye kai say ye mfuturo start na meka say onyankopon start no Genesis wo no o si otete dotie ena ode yo onipa ena ohome nkwa home gu onipa mu ema nipa be yo krati asefo ena has all catch say ye kai say ye nim say ye mfuturo wo ye mfutura mfuturo nsonka obo life mfuturo nsonka o kirekire na ho ana dabi ono na obi bo na nwom no hallelujah mfuturo ye kai enu nti ye kasa ye mfuturo dia na asasa ye hwehwe Kristo say ye kai say ye mfuturo dia na asasa ye hwehwe awurade hallelujah ena o ka kire menum ye no say ye kai say ye mfuturo 15 no say odasani die ne na te say esre na o say na odasani die ne na ete say esre I hope say ye nim esre ojakura to me fa so sesia na hye awia kura to me bo ebo bi wo be hwe na esre na yedan abojo etumi hye ana o kire yen say odasani eni kwan say ye yi awurade si ho odasani eni kwan say ye tena sati so with that God eni kwan say ye boye bra yan hwehwe awurade o si odasani die nina ete say esre hallelujah nina te say esre amen pa hallelujah o si nina te say esre oye mframa say o si say nhwirei to say enhwirei I hope say ye enhwirei flower no I hope say e hade summer time no ena sabre na wahu say flowers na wo ho but e bedru winter time no winter no ba na start ye den e hwe hu kura say bibia ni ho edua kura the same thing e bedru summer time yi ena nnua no summer no beba ena nnua no ye den eba na so winter time no na edua ne se kura say awu o si nipa te say nhwirei flower ubehu ni soko nanso nwuru beto no awia na bebobo bi no na ayedan awu sa pepepe na audit nipa etoto se sane man ho because yet se enhwei onipa wo ne bekasa enetai awia wo ne bekasa ebedura nwumre no ubenya call yesi asumasi wa firi mu
What obeka say na nya ono na menene kasa sesi yi na nya suma si na menene di nkoma awie na eba ne se na sesi ya wawu menyi ni ye nyina ye te ha na last you know musician kura friend say Kofi B ye wo ha last year this year impa ye so akobo yi bi wo na bi invite no ena ye te ye na wa ye de wawu enu achi hwe ni padomo mo asanso ye de awu obi kura se onyi ni we se menyi ni ena yare we nso bae hwe ni padoma omo awu sa ta no na wo na ebi eko ye be fra no na nipa no aye de oni ho ena o ka kire ye se ye te se nhwren ye sia na ye bra ye de atwamu mo ma ye mfa ye nkwaje ani agro mo ma ye nhwehwe awurade achi akwan na onipa nim na bre amen pa o se mfrema bo fa ne so a na oni ho na se mfrema bo fa nipa ne so a na oni ho ebetumi ato me se mfrema bo fa ne so a na oni ho sabre ya me no ka sei ebetumi aba sei mfrema be bo afa me so na mini ho ozo mfrema betumi aba afa wo so na woni ho o se mfrema ye den ebo fa ne so a na oni ho hallelujah enu ntina sese ya hwehwe Kristo na ye de ye ho ye den ema no na enche na Kristo eba enche o na ye de sovel ebobọ wa frumu hallelujah enche bia enu nti yamfa urade mo ma yamfa wiase enye ye japade na wiase betwam ha ye den akọ amen pa o se amen pa urade onhira mu nyina hallelujah mento aswe o se mframa bofa no so na oni ho na ne suban ni o se na ne suban ni mu bio na ne suban se de nipa na te no hallelujah na oni mu bio Freddy be fami fo na fasi church o se de ne suban no te no na oni ho hallelujah ya hwehwe Kristo anase ye de yankwa edi agro suban no obi wu a sadia nka sister ne ho sadia nanka ono ankasa tumi ye ne neyama sadia nanka papa yi ono ankasa ko na dwuma ba sadia nanka oya forceful person no uhu no sabiem obahwe na oleho hallelujah obi na bedwale no obi na betam no de na akọ mochre obi na ebeta no de na akọ she fridge obi na obeta no de na adwale no de na akọ to adaka mu ana o ka kire minumi enu say emfrema bofa no so na oni ho na ne suban no ayeden asesa ne ye no asesa na oye efunu aye ntumi nwe na ye ntumi nya dan enya ne hwe gi ye de ko asieye na ye kosie no enu ntimo ma yamfa ya ho ofa bi ye suban bi hallelujah emfa ye ho nto ye ho nya de so na mfrema bebo afa wo so na woni ho enu ti hwehwe Kristo na asamanto owu achi no there is no mercy hallelujah amen pa o se na awurade adoye frida koda one wo suro no so hallelujah na awurade adoye we weke abra wote yasi adoye we eni ho ma bra wawu a wamfa Kristo mo ma ye hwe ne yi o se awurade adoye de ene de wadi bone se dan kura ene dai ebia wa yabo hye no wa ye so many times wa ku ni padodo sen hallelujah o se awurade adoye de wo hoda ene de so obeda ne wani amasa awurade no a na doye ne beso so hwe ne wa wu bone mu so obeda ne wani amasa Kristo no a hallelujah o se awurade adoye de wo hoda awurade adoye ne wo ho abra wote asi awurade adoye ne wo ho ema wona wo suro no so o de so wona wo suro no wona wa fa awurade aya wona ni da so enu ti awurade adoye e wo ho ema wo enti nipa ne wo kura adoye no ofa na asase wesu nti eda so e wo ho ema no ebra ote paradise hallelujah enu ti mo ma ye nhwehwe Kristo menfa wani ntu wa hunya de so na entu menye wo kwa wate
men fa wani nso akwantu obi a watu so na akwantu no sese kura afono ye se wutu kwan ba Europe na America na enye ending wa bia wo kwa eye anigye eye heaven muma ya hwehwe Kristo mentena Ghana mentena UK mentena Europe ana America enka se memfa Kristo hwehwe Kristo na dabone bi wo homa onipa amen pa Awurade nhira mu nyina asem abejone amen o janto asoe na memfa mano ensi ose Awurade adoye de yedan ewo hoda amen hallelujah Awurade adoye wo hoda ewo homa wona wo suro no so ose ma won a wodi na pam so na wo kai na hyade se obeyo owo homa won a wodi na pam so na wo kai na hyade se obeye muma ya hwehwe Awurade na adoye no ebi be so adoye no ebi be ka wudamu se wo hwehwe Kristo a enkwagye no ewo ho enkwagye no eye adwuma enkwagye no ewo ho ma obiela osuro Awurade enkwagye no ewo ho ma obiela wobegye Awurade Yesu edi ewo ho menwu bone mu bebre ewo mu bone mu omo tie mu wo baabi se ye wani ena ye di hunu de ekoso wasamandoa hallelujah ana se ye bie wani ama wa hunu de ekoso wo ha enka wo mfa wa brabo nto chacha dabi enka wo ma wo life wa wo bono enko ye wiase de na mo beye Kristo because omo suffer utru ha untumi nsan ma back se utru ha untumi nsan ma ono na obi beka se mihu ya nka na nso na akachi obeka se o me maame na mama mfa Awurade yo me maame se me nkofa boyfriend na manya sika bre no na ne ho kire ne pa o yale na odi bia to aduane edi ena me ko ya makwa wi ebinim ho ha musu sa o obi beka se o me kru na mama mfa Awurade yo me kru me kwa asole a na o tete me ena mama ko duru asamando obi nso wo ha o tia sa me yire a me ko wal na o ye nipa bone ye wa mama mfa Kristo ewiase afefe de obi se asa Awurade asama na etwagu every day sa eye true ena mamfa Awurade minim sa grobi na omudi o se wo aso wo wani wo te de omo kana samando a enka wo professor obekọ hallelujah enka wo nwie kura se obekọ samando because ehonya babi asese onipa ekọ ehonya babi papa asese onipa ekọ moma yamfa Awurade metiatia musa bre obi obe yi grass mo ameka no wa mfa Awurade begina so ayeden abu watan because e bia se sie wa mfa asem no a de ede wanim no onim se ade bi ba beto wo mpofire mu moma yamfa Awurade emrante a yasisi so fa Awurade obema na wotwetwe no emfa wonkosi babia wo ha wo ho obi atwetwe ne bema asase se ne bema ne kura ayekuro ede na wochi wo wiase hwehwe Kristo dwane beto Awurade no obema wa ye free dwane beto Awurade babia wode wuti akwahye bia no babia wode wuti akwahye babi bone bia wode wuti akwahye no bra Kristo ho na Awurade beyi Awurade bema wa ye free osi oba se oba beji abonefo hallelujah anutu obiara betie mu afra Awurade no Awurade eje no Awurade yi no na Awurade siesie no anutu dwane bra beto Kristo na wawu ewo bone mu na onipa enim da obefira asase so Job kabribi na me pese ye kwansa na ya besen akọ different quotation ye wo Psalms de enko Psalm 51 ye nhwe bribi mfiri ho ansa na mafiri ho amen Psalm 51 verse 11 yankenka bribi mfiri ho 51 verse 11 no o se ntome mfiri wanimu ntwene na nyi wo honhom kronkron mfiri me so David na okasa onimsa with that God no ontumi nyehwe Awurade to no twena ahini no bedan akobi danya yamfa nsansie no bedan yakwa akowura mu enetai
Ebi ode utie kwa wura ba bi se de America no. Esese wo fa wura de na wo ka kire wura de se ontobo emfiri na nim ntwene da. Enya sa ba ye mabo. Hwehwe Kristo na sugu ne so na wura de beje wo. O se ntome ntwene onim se wura de to no twene asamande ba ye ne de. Onim se wura de to no twene a onya nkwaje bi e ma ne kra. Onim se wura de to no twene a ba bi obekon eye terrible. De abetoto no enya papa. Eno nti na otu fide wura de se onto ne mfiri na nim ntwene. Hallelujah. Enso ya nkasa ya mawura de ato ye na twene. Jeni na ye ma ne to ne ye twene. Na asene da ho ye se ye mfa na asem no. Ya be fa wiase. Ya be mo Satan ya kasa gu yasum na ye follow no. Ena all ka kire ye se ye onto na ntwene ya nso ye hia wura de se onto ye ntwene. Bone hodo bone dodo a wadie nipa kuma wa kuma mo. Awudi a wadie krono ba wabo atura wadie gu yonko so ayede na akoto prison enye papa wa mo bi akwa ho kire bi mu obi aboa wo pa nanso de bone na ahye na namu enye papa. Hallelujah. Ka kire wurade se onto wo ntwene wo zanso enko bone ne mu bie fa wurade ye wura ne waje nkwane wa mu wo bone mu na onipa anche bia ehye na ya twa ma onipa no na waduru ano untumi enkroso amen pa ya wo hye bia ya twa ma onipa nya dai untumi enkroso yanko na yanko kinkan bribi efiri Psalm 39. Amen. Psalm 39 verse 4. Hallelujah. Yemfiri for no. I say, Ewurade, mami hunu mawieye ne menna kakra a wasusuo no. O se Ewurade mami hunu mawieye. So onipa nim na wieye a. Onipa nim ni desi akasa siswa. Onipa nim se ochina na mewu afiri wiase a. Onipa nim se ochina na ya fra me samanya. Onipa nim se ochina obi humia obedwane a. Ose Ewurade mami hunu mawieye ene me chere ama me chere. Hallelujah. Se Ewurade pe mo wa hunu wawieye a enko benya nyansa akoma. Enka benya wisdom heart. Enko no obe hwehwe Kristo. Eno ntina ose Ewurade mami hunu mawieye. Woni mawieye na wudi boni. Woni mawieye na wayi Ewurade asi hoi. Woni mawieye ena woma nipa ekose yemusa. Woni mawieye ena manfo na wurepu amono. Woni mawieye hwehwe. Busa Ewurade ma ne kire wawieye. Ose mami hunu mawieye because na wa hunu se enche na nipa ewu. Oba betoto ebinom omuwi. Obeto ne papa Jesse owi. Hallelujah. Ni nananom omuwi. Ena oka kire yense. Oka kire Ewurade se Ewurade mami hunu mawieye. Ene ye bom paye sa. Ana ahunyade na ye bo ho mpaye. Ahunyade ena ye bo ho mpaye. Ana ye bo mpaye se Ewurade mami hunu mawieye. Hallelujah. Ewurade omaye hunu ye wieye. Sa ye be hunu ye wieye a. Sa ya fa na asema ye ntumi hunu da. Sa ya fa Ewurade asema tempia no. Hallelujah. Ya da ye ho so asie. Enu ti ye to ye eno o kire na de chie o. We are ready for that. Enu ti ye nsuro because ye nim say edan bia ya mfa nsa ansie e wo soro ho. A onyankopon na aprepare sa dan no ama wona wodi na chi. Enu nti se oto wa wonim se wo koba bi papa. Hallelujah. Ena o ka kire se Ewurade mami hunu mawieye. Ne mechale a ma mechale ye. Hwe. Waye menna nsama. Hallelujah. Na memfie nhye nyehwe wanim. Ampa ala onipa asiso se dayala na oye
ahuhuro alanka ahuhuro alakwa amen pa ose ampa ala ohe David na okasa achira me no mie no enawie ebia ba bia wonso ya ha say even osese but awie bonti no meka no sa amen pa ohe David na okasa achira me no enedai ose ampa waye ensama amen pa nenna awo asase wesu no aye short hallelujah entina osu afira wurade se omane hunu nenna aka ni desia obedi ni wasase so hallelujah enene chele ya wa mama yeden wa me chele awasase weso hallelujah ose mami hunu menna ose hwe memfie anya hwe wanim onipa mfie anya hwe wa wurade anim se wudi 120 years ya ubewu ene nipa kura nuru ho omomu nipa mako ene omudi sa years no unyini said dan kura unya 1000 years still no you would die ena oka kire yen say hallelujah ninna enya hwi wa awurade anim encho sabre hu yen say ye pirishi ebeduru bi say yengu ya na ye kitapoma also the same thing na waye mame waye abrewa bi hallelujah enche na yesiewu yenna no enya hwi wa awurade anim yenna no eyemframa osi dakro ya awurade se emfinhia pem ye ne dakro ye da no ye awurade ani so se one day no hallelujah enunti o ka kire awurade se o ma ne hunu ne na aka ene ne chere a wama amechere ewo atiasefo asasi so yankwa 2 Corinthians 6 amen 2 Corinthians 6 yanken kan biribi firiwo verse 2 no hallelujah ose na o kan say na ose na o kan say na bre a asemu na matie wo na maboa wo hwe enane adombre hwe enane nkwagieda ose na o kan say ebre a esemu na watie no enade ya wotemi kan eye adombre enade ya wotemi kan eye enkwagieda yanhwe no so pa enade ya me no ekasei eye adombre eye enkwagieda ema me no mienu say ya vefa asemu wo ya ebe ya adombre say ya befa asemu wo ya eye enkwagie eda ewu achi no mercy biala eniho enu nti se wubu na se wunim Krista obetiem obesu na wasukoto moja hallelujah obetiem sa awurade o ma meche wo ho because osi enete ya wote menkan enete ya wote awurade asem se etwa guoyi na se wunim Krista obefa no na enete ye adombre menka se ochina no na wunim die obesi ochina no na ebia biribia to wo kura awurade asem kura ompe ebia ochina no na woda ho a wawuo enu nti na oka kire se enede ye adombre na enede eye enkwagieda enu nti so obefa Christopher na enede enye ochina obefa awurade a enede eye seconds na obefa Christo enede ye wutie mi menka se ochina ono bi bore nyo se ochina meye de hallelujah ye onfa nkasam ebia na ochina no anadwi na nko ebia ochina no na awurade ehye nani monyamu na wamfa no ebia ochina no de beto no wani nye hwehwe Kristo enedai ose enedai ose na o kan se na bre a esemu na matie wo ebre ya wotie awurade esem eno na esse eno nti na enede so ofa no a obetie wo na obeboa wo na enede ye adombre ema wo enede so ye nkwagieda ema wo fa awurade hwehwe na chi akwan mema no nye too late for you hwehwe awurade na wanka se mihu yanka ebe kechi bebre akasa wede no hallelujah
bebre akasa wede no akachi wodie hwe yie na wankoka me hu yanka memma no nkachi emawo enetai eye atombre ema obi biala Hebrew fo nwoma no kan bibi yanko na yanko hwe bibi efiri Hebrews 4 yanko kenka bibi efiri hallelujah ma vaide radisha pa se wabejone amen hallelujah yanko Hebrews 4 no o ka bibi a kire yen yanko kenkan bibi efiri 13 no amen o se Hebrews 4:13 o se na eni abodie biara a ena adie nanim na adie nyina ho da ho na eso abue de ye ne no wo asem no anim o se eni abodie biara a ena die ono agya Nyankopon anim ebia enede wa doje na wo yeturumu ada edi wo nanim ebia enede wa doje na wo wiawia amanfo sika ada edi wo nanim ebia onipa na wo de bedoje no but awurade anim de ada edi ebia enetai wa doje na wo ye niema bia emfata o si eni abodie biara a enede wo nanim na kire se enye nipa nko o de awurade bo ye nyina na ebintumi nyira ebintumi mfa nani so hallelujah ebintumi nyada emfa nani so nti se eni abodie biara enede wo nanim dia na kire se de wo ye bia no awurade ho de onipa ye no wasase so de wo kokua mu de wo adwen mu de wo ye biara no wa hu eso bebue ebra na waka wo nko a wuso no a wugina babi no eso bebia bia awurade Yesu wo hyene nani monyam a obu na atan eso bebue abra wamfa awurade a wugina samando no hallelujah eno na ye beka kire wo se wo kwa asase so no nyankwase ade na okodiye unya privilege adentina wamfa awurade unya privilege adentina orejati awurade ade boni ya wo ye no eso bebue wo ena sa de papa so na onipa beye ya eno so eso bebue amana kwakonya babi papa amane kra eno ntina otu ya mfo se ya hwehwe Kristo ansa na yawu ya hwehwe Kristo ansa na sada bone no ato yen ya hwehwe Kristo na eni abodie mu biala a enadi awo ina janya nkopon anim eniyama nyina eso abue eno ti yedi bone a mo ma ya nkasa yani ate oh mani ate o ai we dia wonu me ye clever bone mu clever bone mu anitie eso abue dia wona no wo asem no anim okofa wo yirachi unim se o yire huye awurade anim ti ose eso abue hallelujah okofa wo kunachi ose eso abue eso abue ade biala onipa eye eso abue sabire na wo doje se wo kwa akwadwo ne free nation ya mawo eniema bi se ye wo ye na nadu esumu wonim se awurade huye wonim se adwo amete ha mi hunu wonim se obi a obem ohunu nanso awurade anim de o se eso abue eni abodie mu biara a ena adi ewo nanim enu ntina me kamfo na ma wo se wodi bode seden kura onipa de obetume di adoje no but awurade ntumi mfa doje no hwehwe se awurade no na onomom ena se wudwa ne beto no bone no a waye no ode bechewo hwehwe na chi akwai na bibiala onipa aye no eso abue de ene no wo asem no anim hwehwe awurade na wanwu wo bone ne mu na owu achi no mobrohunu eni ho emodesani medical kameka Lazarus misikani no yennim kura no awurade de saade ne be ye example mayen yennim no o de saade ne be because obi nkwasa mando emaye eti awurade de saade ne ye example saade be ya yan kohobi saade be ya ye be fa no na ya fa ne yie saade be ya yan fa ne biala na mo ye bedi na asamso enu to de ye example emayen say Lazarus misikani Lazarus trasasi so osofa papa ohuna mane ekuro tutu no Lazarus ehia no
na onya de ode beto aduane mpo adi ode ese onya de ode beto aduane sawati ase onko sese obi tebu ase enkodi obi ni miti awawe wantumi anwe no onko sesa eni balazo so de na kasa ni mpo na opedi awie na onya nanso ni nyina achi no ohunu sesa awurade bi wo ho ni nyina achi no ma ogama no moja na yede ete ne ho hallelujah ohwehwe awurade na sikani no a onim se wiase nyina aya ne dia no wanhwehwe awurade wate sa osikani no wanhwehwe Kristo osikani ni ye nani so ye nyansani otumi bọ amanfo poji omo asase ne wofa ase akura di nkwase ase na ye de ne kokko kura otumi ekoma musika ema ne wofa ase ne ye den epie betena fie sanso di ne nkwase ase mo sa sikani no ono nso wi na nokwasam no se Lazarus de no ose abofo ye den e ba besoa sikani no so ye sie no enada wu a ye sie wa na abofo ba besoa wo bisa ho ye besie wo ana angels be ba besoa wako ana Holy Spirit de wo beko ask yourself say abeba mu sadia na enada yi hallelujah Lazarus ko okokoda Abraham kukum na sikani no a ono no ode ne ho to ne sika so no okọ ahohiahia mu hallelujah me no mienu eni kwansa yakobi sikani ne sufre Abraham se bia ne nsatea we kura no Lazarus mfambo ensuo emesi ne tachere so satemekas efiri sata no besi sabre awurade maye onyanya sansuo ne bi nomoye onyanya bi enomoye hallelujah Lazarus so okoji nani me no mienu esese yakwana yakoji yani eni kwansa yakọ na yakohunu amane ebra yete asi ebra mojade yemu afusani yetumi di akwani abakọ yenwuma so yi yetumi eye die yankasa ye pei sabre na sese yankasa ya pede no ye stopo na ye ma awurade apede eye ho emayen na ebre ni ho ema onipa abra ote ase ebre eni ho ma onipa ose onipa ote se emframa onipa che sesere esere ne ye ya na ye den ahye hallelujah esere no se si awie boy ebedru ebedru re bisere na hu se ewo ho no na akosa sa pepepe na onipa life tie uhuru ne shepe ade beche no na ne su asesa ne su ban no asesa hallelujah ena oka kire ye se ye nim no a yemfa no na eni abodie mu se awurade nyankopon ohunu se ana obi be doje nanim oni bibia emoa eden onu ana oye yesu obi mfa nani so na se obi mfa nani so a wo bone a wo ye no ena awurade ehu ana hallelujah bone a wudi ena awurade nyankopon ehu eno nti yemfa ye ho ma awurate na ye ho enyoye na enche na awurade yesu eba hallelujah yanhwe Job 14 na memfa ma no ensi amen Job 40 yemfiri 5 no osise wahye menna atoho na maboso medodo wo mitirim na watwa hye a wole nsane ho emame no hallelujah ose wahye da bi atoho na boso medodo no ewa awurade timu na watwa hye bi a wole ntumi nye dan ensane ho obi hye sabire wadura no a na osofa dendende obi hye wadura no a sabire ba bewuo obi hye ogina no obi nso ochina obegina ne dia no obi nso na de hye ne hye dia no ebeduru ho ose watwa hye bia onipa ntumentra hallelujah onyankopon aboso medodo a wobedi nyina ewo ne tirimu awurade na onim se asumasi odi 30 years ya obewu asumasi we odi 50 years ya obeko sa Tuesday we asumasi we beko awurade nim se sa month we obi bewu adentira ya hwehwe sa Kristo no se ya boso medodo no awurade timudi a na esese ye hwehwe awurade hallelujah ye hwehwe na chi akwan ebra yete ase amen ose enie woyi onipa firi ne so ose na
memfiri 7 no se na oduampo anidaso wo homa no se wo twa ebefefe na ne dua o se na ne dua ba le mono na ne dua ba le mono o se oduampo trees no se ye twa ne so a ebefefe me no me no ye ya we se ye twa dua so a ayra behwa anche bi ebeche kura anche so obehwe na wasanso aiden afefe nanso se woto aso kode a osi odasani de owu na obia ho ontumi nsanso amfefe hallelujah dan mo se onipa betumi afefa na onipa na ya de a eye hallelujah wa ya de so awurade ani enu nti paradise ho no obeji nani onwi enu nti yenhwehwe Kristo na onipa enim ne bre yenhwehwe awurade na yemfa ye homa no ewiase ni bia ode bema ewiase ni betwamu emuniema betwamu ebehia se enche bia hallelujah yemfa awurade na yenya dankwa ama yenkra enche na de beba no enya abafedi fadadi fo nebrem enche na de beba no enya aba moma yenhwehwe awurade na yenya dankwa na owu achi no hallelujah mercy bia eniho awurade nhira mu nyina se mo beche oneye moma yenhwehwe awurade. There is no mercy after death. There is no mercy after death. Hallelujah. Yenhwehwe Kristo na yebenya dankwa ama yenkra. Amen. Awurade nhira mu ama bejo de nyina mo ye late. Awurade onhira mu papa. Owu achi atemu eniho. Eno nti mo ma yenhwehwe awurade. Ye hia Kristo ewo ya brabo mu. Ye hia Kristo abra yete ase. Ye hia Kristo sense ye wuo yete ase o ono na okenkan Roman for woman no o se yete ase yete mu awurade ye wunsu a ye ne dia enti se yete ase o ye wuo ye awurade dia hallelujah mo ma ye ntena se mu awurade ye wunsu a ye awurade dia na enche na oba enche o ma ye kura na wo mom wato no ewo ho mo ma ye nhwehwe awurade amen pa awurade nhiro bibiara mi sister Tasika awurade nhiro papa se wa bejone awurade nhiro bibiara oba bejone sesia awurade nhiro mu nyina na onye mo kese amen pa eha ena mede mo besi enche bia mede mano esintino awurade nhiro mo hallelujah yan hwehwe awurade wo ya brante ababa wona wasisu a ewiase ni bibia ode bemo ebi osofo bi na odada wo asofofo na sikasam ana agi omuti omo etwe nyankopon ma ekọ oseye mu omo twe awurade ma ekọ ojamu no sa wo de wani to sa osofo no so a obedi hwambo ode wo bekọ ojamu ode wo bekọ ba bia ani kwanse enka wo kọ hwehwe awurade na enche na de beba no enya aba hallelujah fedi fa charge na bra enche bia na medemano esi